John chapter 20 verse number 19. Ana ede edi na otwe kan no. Bible say ana eda edi na otwe kan no. Ara. Aha. Edu anwumere no. Bible say edu anwumere no. Na Judafo huhu nti watoto punu no. Judafo ehuhu nti watoto punu. Na menkale say esuafo no waka watoto punu ma na is talking about the disciples of Jesus Christ. Esuafo na Yesu Kristo menkale say na yenya nche no no omo na no omo ko no omo ba no. Ye ba be chi Yesu Kristo no Peter eyin krante di twa. Omo ba be chi Yesu no baako akoa aso. Na Yesu Kristo sa fa so ne de tia o ka kire Peter say on fasika ne nche baabi e na do twen krante no enkrante ano na obewu. And because of say basa na mesuafo ne bo hwete because omunu say ye master ye ne wonam no say ye ba be che na e defend we na say ozo so mpe ye mo ade a ene e kwa bi so ne twase ye fa ye ho adwen because ye di wachi a obema ye nya asem kese ye pa enti e basa na omunyina bo hwete na omo bo hwete sa no Yesu Kristo wu ya aja ye de ne koto obo dan nim na ma ehu aba beto asuafo no so obi anim se so opie na se ye tie ne se ono nso ni Yesu Kristo nam a ebe ya asem kese ye de amane pa enti na omunyina bo omo ho ano ewo edai fa ko ndi engo watoto punu fa kwa asuafo na sia ho na no matoto punu nim sabio so wura wo dem na ompese obi be wura dan nim a anam ye so aya oto punu ana ompese bibi be wura dan nim a na wato punu nim enti to ana asuafo na to punu nim kora kire se na nkofo ne hu na da wo mo so no mo ho asie eye hu kase pa enti se wunim ba bi o mo wokora na so obeduru dan mu ana dan na no a ube bo mama de atense de kora nya de so mo be bio yankoi na Yesu be gina wo mfimfini na o mato punu nim na so anwade kase ye wo mu ni se Yesu Kristo amumu no ebie no David enti da bia no yeta kan zimi se Yesu Kristo so de fra wufuom no na ne hu ohu chen se wonam fam otiase ya na onya nguye no enti Yesu Kristo sori ye no epono na na o matum no wa mom amu o ma amie no omu ya ne se all of a sudden papa ni jina omu mfimfini ana o se won se ana o ka kere wo mo se asumdue nkamo asumdue enka o se peace be unto you na ye ka asumdue a enipa be ka asumdue asama kere na kere se enipa no owo amani hunu mu pa kere se enipa no wa titi mu pa kere se enipa no onnam bibi mu a adekodia no menka ne se eboro na ho ode so oje ne ho a enyeye nti Yesu Kristo ba na asem edikan o ka kere o mo ne se masumdue nya de ba de enka masumdue enka eno na Zion eja Yesu yedi Yesu Kristo ni asomafo no enkere kere chi said the okay the book of Acts chapter number 2 verse number 40-42 na obeka to say and they continue steadfastly in the doctrines of the apostles and in the fellowship of the apostles and in the breaking of bread and in the prayers of the apostles enti Yesu so no nyame na me ye papa so e ma ye nyina na edi asomafo no ene de Yesu Kristo di ja asomafo no a o mo so be ye ho adwuma na no apepepe na Yesu so ye di akiri enti o se asumdue nkam ti Zion ye nchia usia unia no aka je Kristo asumdue enka no no so age so enka won so okay yankwai no ka asa no na Yesu Kristo ka se asumdue nkam no ode ne nsa ne mfe kire won ode ne nsa ene ne mfe e kire won me pa cho tie ne sane nso Yesu Kristo ye te na nsa na ye kobo na se nuam ama wawuo no ye bo ne papa na ye bo ne ma na chinyam nyina tete ne honam ni padua ni baabi wo no ma na edidem na esanza na wadi edem ni ntino e woni ni padua kwa ni mu baabi no but osore ye no na ni padua no eye flesh ye wu na ti na atete no na emo ya wo baabi wo no ma wo se de jai because of say be ya dance die ama ni pa bi ntia ni nyina ne se Yesu ne nasuafo nam na ne woni pa bi wo ma wonde oye chinigi for pa friend Thomas enti se Yesu Kristo pie na ne mfe ene ne nsam na do aye de bobo ho ne pia wa ye de wo ne mfe no se wa nya no ho no ma o de be kire Thomas ama Thomas age na di se eyo a Yesu na wawu ono o na mo ka kire mo so obewu na wasore na ebe ye de se Thomas be je na di enti oba ye no o ka sa asumdue nka o mo no
Oye de ba de ode ne mfe pia na omode wo ho no ma ensuo ni moja di efra epie firi ho baaye no ene ne nsem dadoa na e de ball ne de tire asendua ne so no ode kire wo mo yenko asuafo no hu na Awurade no na asuafo no ehunu Yesu Kristo no wona ne je Bible say omani je ana Yesu se won bieu se ana Yesu Kristo se bie na no ka kire won biem se asomdue nkamo se de agya na soma me no se de agya no asoma me no menso masoma mo menso so me soma mo saa pepepe se de agya na asoma me no no ka sa no Bible say na obie na no ka sa no ohugu won so se ohumigu won so se monye hohon konkono medase enti we ne etirasemo a Nyankopon nam ye papa evangelist Akwasi Ewuaso e de aba ye nyina menka ne se ye bobo ho na ye di ho nkomo ewo Eagle Hour no ase ha enti eno ne ade a ye ba enho ade although eno ne the main team but under the main team ne your sub teams bi wo no mo a Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ye be sua ho ade akopem se ye be free ground so ade akonti na Tuesday the ye ho ade the means of God's breath, the means of God's breath. Ye can Kristo ehome kora asechire ne say ejina homa de eno ne ade a ye ba be di ehon komo anopai baby a ya bobo so abeduri de megidi se why ready na wakoma eprew say ja addition na be sase because MC team ni kora no e de ani je soro nku bia wura mu nti ye sase na afeye ni enkomo na ye ka Kristo home a eye more than enipa bia no ye wo home a home ko mu na ye wo mframa a home ko mu na wo home mframa bi ko mu nso a ane ye sa wo mframa a wo me de ba bonten eno science fo ka de ye home ko ye mu ni se ye friend oxygen ana de ye home ba bonten no omu hu ni se ye friend se eye carbon dioxide eno ye science fo enim de eno no. Now the breath of Jesus Christ is more than breathing in oxygen and breathing out carbon dioxide. Ye ka Kristo homia ana Nyankopon homia eye more than say the makers of science for cano breathing in oxygen and breathing out carbon dioxide. Intifa sa asem no 2 3 mu ye pa. Okay. If we say Kristo esuafo no koto wo mo dem no mo home dada na omumui. Enti say Kristo home na eye similar to the enipa bia home ko mu no home ba bonten ne dia ene ke hu hia so sa be home dia de ba de e de agu won so because already no omo home dada enti we kire say home na home gu omo so ne home na se kire ne different from the no omo die omo home dada no physical one no enti fa 2 3 musa. Okay, enti ye ka the breath of Jesus Christ number one it is a means of impartation. Number one, ye kan brofu mu a ye de beba asante kasa mu a ama ebia wa menka ne se onya ade wo brofu kasa ni mu no nso so wate de pese ye kan nyina ase na nso se ye ka wo brofu mu na sa wote ase dada nso de a ene menka ne se na akone sa ase de unim no enti ye kan the breath of Jesus or the breath of God me pacho tie nefa so tiri mu se ye be kan the breath of Jesus Christ ye be kan the breath of God ni nyina ya ade ba akopena Nyankopon home eni Kristo home menkan se Kristo eni Nyankopon eya ade baako anase omuye baako enti ye ka Kristo eni Nyankopon na we are talking about enipa korona obi be ka se sofo e won de amenti ase kire me mu kakra emso kan the book of Timothy na obe mu ate sa asem na ye kana sintu de se de be ya e teaching se nye preaching ti asem bia e be ka bia de twase ye de scripture e support na ultimate wo ho ase enti enko I think Timothy chapter number 3 Timothy 16 First or second Timothy? First Timothy chapter 3 verse number 16. Yemi ona yenkai. No say. Adia odi anokro kasa esu. Bible say saa same we na Bible na eka no wan adia odi anokro. Ye de anokro nipa bia atwa so odi anokro eka. Se esu. Na eya adia esu. Ne onyamso mpa hintasem no. Na at the same time esa ye nyamso mu hintasem. Editie ni o Bible say asem ya ye bekan eya adia esu. Na sa ye Kristo su mu de ba de. Hintasem.
na saa ade we ye hintasem no Bible no so be kan no the book of Corinthians say nipa bia ni wa onim de wo nipa mu agi nipa nankasa honhom saa so na obi nim de wo nyame mu agi Awurade na honhom na Awurade honhom pepe Awurade niema emu ye de ba de emu do ente nipa bi biara nyamesu mu o ma Yesu mu na yenkyere wo niema bi ma wo ntiase wo nyamesu no asem ya ye be ka obeji ho akini ne korese obeji ho akini pa na so Bible ne say eye nyamesu mu hintasem emu ye de ba de emu do okay yankoi Onyankopon yi ne ho ade honam tio Bible si Nyankopon eye 1 Timothy chapter 3 verse number 16 ye kan ho asem yo Bible say eye ade a ode anokro ka se na eso na ye nyamesom pa ahintasem no Onyankopon yi ne ho adi honam ewo honam no bu ne bem honhom Nyankopon yi ne ho adi ewo honam enti Kristo ba obaye no na eye Nyankopon a wayi ne ho de ba de adi wo honam fam ya hono because Kristo kas wo de ne nyamesu na ewo eternity ne de ba asase so amenu mi ne ye be se pa every say John the Revelator John wa Nyankopon nam ne so de the book of Revelation any 1 John 2 John 3 John any the book of John gospel baye no ebra no onim Kristo ewo honam fam nanso Kristo ewura nanim onyam tebia mo no John si wo hu ne no ye de ba de hwe ne nase enti se Ewurade eka so di nyamesu eni ni nyamesu eni mo nyam ne sane aba asase su ni nipa ba betena menu mi ne yentimi ne ntena ba asase so enti Bible so Nyankopon yi ni ho adi honam enti oyi ni ho adi Nyankopon yi ni ho adi wa honam no eni Jesus Christ okay Bible so no ye de ba de obu ne bem ewo honhom oyi ne ho kire abofo Bible say oyi ne ho kire abofo ye ba be wu Kristo no anase Nyankopon ebe dane ne ho aba nipa tibia me ya wo ni se Kristo no ya abofo ne di kan de sa announcement ne bae enti abofo eba be ya announcement kire at the same time yes aba Maria men kan say abofo ne guso ne ne kasa ma nyinse bae ne yes aba dan de kire nipa kro oba ye de ba de oba be wo no enti sa kan ehonum ni bi wose oyi ne ho kire abofo no kan ho asama manaman mu ti Onyankopon a wayi ne ho adi wo honam mu no sa Nyankopon ne ye ka ne ho asem wo amanam mu enne ho asem ne ye ka ne wo amanam mu Yesu Kristo enti Bible na me ate azese Yesu Kristo eye Nyankopon honam fam tebia enne mimi ne umi ne ye ka ne ho asem ewo amanam mu amama mu enti eno na wanya akonya wutie bi wo Australia, Asia, Kuwait, Saudi Arabia, China, Japan, India, Germany, Italy, France, Spain, any other countries na any Ghana akora no wanya akwanya utie bi ne yankwa wajini di wiase Bible say ojini di enti na no Yesu Kristo be kan se bi say dodo a ojini di ye wana ojini di ye no wa ma won tumi say o meye Nyankopon de ba de Nyankopon meye John chapter 1 verse number 12 enti se wakaso ojini di ya it says what G nipa bi a waji Yesu Kristo edi no waji Nyankopon so edi ba de edi because Yesu Kristo ye Nyankopon aba honam tebie okay enti waji ni di wiase wo wiase no fa na ko soro ani munyam Bible so fa na ye de ba de enti so bi ka to say Yesu Kristo nye Nyankopon a wo twa ntoro because Bible say asase ne kire say Nyankopon yi ni ho adi wo honam fam why ne fa ne ko soro Yesu Kristo ebi abeka so Elijah ye fa ne ko soro Enoch ye fa ne ko soro but Enoch ni Elijah ye nka omo ho asem wa manama Enoch and Elijah oma wo asase obofo bi anywhere the announcement by enti enkasa sa asem na wo no Bible ne refer to Enoch enkasa sa asem na wo no Bible ne refer to Elijah no or refer to Jesus and Nyankopon a wa ba honam tebia mu say Jesus Christ okay yankai honestly onti o se odini hu odini di wo wiase ofane ko soro ewo animonyamu enti sa asem na ye ka say ye ka the breath of God and the breath of Jesus Christ ya ade ba ko no ni nkyeremu a me de ama no enti se bia o ten we ka say mu say the breath of God and the breath of Jesus Christ nipa ba ko na ye ka ho asem na mo atimi ate de pese ye ka ni nyina ase okay enti ye ka the breath of God number 1 men can say it is one of the avenues now before that
point no me be some the point bi sha ase na mo timi ate ensem bi ase mo. Okay, nti ma me fa number we nsha ase. It entails a spiritual process of God introducing his nature into man. It entails a spiritual process of God introducing his nature into man. You can't the nature of God that we are talking about, the life of God. Okay, and you can't the breath of God that na sichire nyina ne say nyankopon edi ni su ne tebia ewura nipa mu. Enti nipa bi biala nyankopon be humi agu ni so na kyerese nyankopon impart ni su ba ni bi na de ama no. Nipa bi biala nyankopon be humi agu ni na kyerese ni su okuta no o ma say nipa ni bi. Or must any penny be. Enti say a kind of book of Genesis. Better nyankopon de from not here. A dear nyankopon ye nara or ye ni na wie ye no. Ansa no ba be ye nipa. Now for the form not here Adam. Now or the form not here Adam no. Yem fan to ye trim say na Adam. Ho me man ni mu no na wontimi nkeka no. Ho me man ni mu no na wontimi nkasa. Home man mu no na wontimi nye ade a enne nipa bi ahome wo ni mu no etimi ye ni bi every say na home ne man mu na yemfa nto ye tirim say nyame home ahome gu nipa mu no. That was the nature of God, that was the life of God. Eye nyame su ni bi na oyimpate ye de ma nipa. Eye nyame su ni bia ana oyimpate ye de ma nipa. Enti yeka the breath of God, it entails a spiritual process of God introducing his nature, his life into man. Enti the nyame humigu Adam no ade take place in a man was given the life of God. Erade man nipa ne nkwa ne bi. Man was given the nature of God. Enti yemfantu yetirimusa. Enti yeka the breath of God is an introduction of God's nature into man. Zion the end of purposely say nipa bi biala nyankopon afrew nipa bi biala wo nyame calling na peso ye nyame adwuma no ye de uram na nyame nam papa ne so e de torese munim de atetew ye de tetew a na ye de wakwa akoto Zion asole ayate ano we kire say Adam de enti ne ma me kofa we de be ye mfato ho we kire say papa ne pese ansa no de kwa akoto asafo nyame nam ne su be bia no na ono nimdi awrade de ama ne ntete nyame de ama no de bi nso aye de ba de ateto enti se okọ ho no mo a question se nko bi wo papa ne na ase wo ha ko obebusa no ansa papa de be ma no nimdi ani nyansa no de ateto no sa pepepe na ba bi odu kotu bia so obi busa wa onso de be ye de ba de o de be ma no. Okay. Enti nyame aye niema wabo ewa asase su nyina awie na emom etwase nyankopon nya nipa bi a wote se wono ni nyankopon na amasa nipa no nso so etimi adi niema so se de nyankopon di eniema nyina ewa asase su wono so. Okay. Na se nipa betimi adi so ase de meka no ohia nyankopon nature, ohia the breath of God. Me can say number 1 na se kire nyina ye kwaye nyankopon fa so a odi ni su ewura nipa mu odi ni su ewura nipa mu enti nyankopon ho me ni su e di wura Adam nti kan Bible say nyame su ba ne nseso so no ye nipa nyame su ba ne nseso so no ye nipa enti ho me nyame ho me gu nipa mu e ma nipa be ye nyame su ne nseso so no enti nipa e wo nyame su ne nseso so no e kwan bi so no nyame ho me gu nipa mu ka ho enye form dot ye de ye ne ngoa inti so inti form dot here plus nyame nkwa ho me ho me gu nipa mu ana ma nipa be ye nyankopon su ba ne de ba de ne nseso so. Okay, inti nipa bi biara o teme nka na no pai ba bia wa wutie mi bia no, you need the breath of God, you need the breath of God. Uye Kristo home uye nyankopon home ewo wabrabom me pesa me kire se uye Kristo suba ye de ba de ewo wabrabom uye Kristo suba wabrabom ansana watimi abaye nyankopon suba ne nsaso so afedi atosu biem. It is a means of impartation. It is a means. Now, first point na me kan yen kan quotation no Genesis chapter 2 verse number 7. Genesis 2:7. Ose no nyankopon de form dot ye nwini onipa. Bible so nyankopon de form dot ye nwini onipa. Ohunkwa home gu ni hwenim. Na nyame home enkwa home de gu onipa hwenim. Onipa ye okrate asefo. Na onipa eba be ye okrate asefo me da se. E hodo me kura ma nkyere me nsem anwiem ma me mfa we nka wanza ne akọ point number 2. Home
na Awurade home gu nipa mu no esan se Awurade so no oye kese na odi niam e wa asase su nyina so nti no nyame home gu nipa mu no e di nipa begina mpempenso bi a enipa ye superior e wo niam nyame aye nyina so nyame amoni pasa aboa medi ne so nyame amoni pasa nsuo medi ne so nyame amoni pasa enua medi ne so nyame amoni pasa emotan emedi ne so na mom esa nyame home ne nkwa na nature na wa home de agu nipa mu nti no amasa de onu ni nyame di niam nyina so no saa pepepe ne nipa nso so ye de ba de abeye didifo e wo niam nyankopon aye nyina so na suban ene ye ai many petimi di sa ne mani nyina so no nyame home gu nipa mu a yankan Psalm 8 verse number 4 to 9 serebe ya bete asem na ene nkomo na ye die no asiye pa. Psalm number 8 verse number 4 to 9. Psalm number 8 verse number 4. Wasi wadasani ni hwan a wakaye no ye ka wadasani a enipa ho asem ne ye kan yo in the Bible say wadasani ni hwan onyumtuni ni na ebusa sa asem yo obusa nyame asem se ana obusa ni nua bi asem se wadasani enipa kora ne hwan a wu Nyankopon kaye ne sa onipa ba ne hwan a wani kunu onipa ba kora ne hwan a wu Nyankopon wani kunu ho sa wa manaka kakra bi o se wo nyame na wa yese wo Nyankopon yankwan na wodi animonyam ne ani di abona butiri na enipa na wo ye no wodi animonyam ani die abona butiri wa ma no adi wo nsa no nnwuma so enipa wo Awurade wo ye odi form na tie ye na wo me nkwa wo me gu ni mu no wa ma sa nipa na ba ye de ba de wadi wo nsa no nnwuma so wadi wo nsa no nnwuma nyinara so wodi nnwuma nyina ahye ne wodi nnwuma nyina ye de ba de me pa so tie na hye ne so adenti na Nyankopon amfa nnwuma nyina nse abofo emwa ase so emwa ni nature of God sir emwa ni the breath of God sir adenti na Nyankopon amfa emotan eni niema onu ni Nyankopon aye nyina so because bote bia ni wonu mu a ewe Awurade humi wani mu adenti na Nyankopon amfa ensuo a oye ye nyina wa ma ensuo eni niema onu ni Nyankopon aye nyina so ensuo bia ni wonu ma ewe Nyankopon so ba wani mu ade we Nyankopon so ba wani mu ade what the breath of God wani mu eye nipa enti se after se nyame ahome enkwa home agu nipa mu no se oma ensuo a ono ne Awurade nkwa home nim ebedi nipa so de a ene e kire se ono ni nyame korakora bi so alemete ne ho obu ni ho abomfia wode ne ho agina mpempensuo bi a wo fom kora enti se onu ni nyame se de odi ade woni ema nyina so ne se wahome agu nipa mu de a ene etwa se nipa ne yete se wonu ni Nyankopon se de odi ade no saa pepe ne twa se nipa so ye de ba de edi ade so ewa abode so enti wo se wodo nsa no nyuma nyina ye de ba de ahye ne na ase yenkwai nwane na ntwie nyina enti afi wo betre niema Awurade ye ya ode ase nipa ase nwane na Bible say enwan ene na ntwie wure mumwa nso enwure mumwa do manyina enwure mumwa do mano opro akrantie jata se bo abrebie emu ewo nwure mu nyina achechede mu nyina ye de ba de krabo nyina nso eka ho entakrabo nyina aka ho yenkwai mwa ewiem no ma verse 8 no ewiem no ma ni apomu mpata ene apomu mpata we kire se shark ene emwa kese ewo ensuo mu a yenim bi na bi nsu yenim nyina no saa ne ma we nyina Nyankopon ye de hye ni pansa yengoi wose mo a enam epomu akwan so emwa enam epo emu akwan so Awurade ye na Awurade enim be na wudin ni enie asase nyina so ewa asase nyina so amen enti scripture we am what ase se enema nyame ye nyina no homi gu nipa mu no said you ni nyame di ade ne saa pepepe na amani panzo abaye de ba ade o de ade enti nipa bibiara wo Kristo mu na wo Awurade home ewo mu me ka no kora de kire o se eni kwan se ensuo bi dane ne hutumi bedi wabrabo so eni kwan se botan bi dane ne hutumi bedi wabrabo so na wono wode ahye wonsa eni kwan se aboa bi dane ne hutumi bi ebedi wabrabo so firi se nyame abodie mu no ne nkwa home ohome gu mu no ama saa ne ma na beye de ba de abesa wona ase obeka se ne sofo eni etwa se nipa bia
ni kwanza ba yifo ne se de ba yetimi wura aboa eniema ne bi mbedi nipa so ni kwanza sa de ni take place ana me pato tie ne se ne so nyame ye Adam ode niema wa ye nyina se Adam nsa okay na nyame eya Adam wie no Bible si nyame na hu se nyeso nipa nkotena enti obeye ne nse so boafo na ode na ba beka enipa ho enti wa man na ho eto enipa so ana oyi enipa mfempade baako ana ode ye oba onipa te na ni free ne na ho anim no ote na ni anoze we ye me dompe we ye me honam ye be fro oba ifri se be ma mu no oyi we ye de ba de free efiti that day na if ebeka Adam nsa no ensise ye nyame de ama if e wo garden of Eden ho enua wonie eni edua eni kwanso wodi nyina no Adam kan ni nyina kire if nemom one day if wo turo ni mu wa ana ohun se bonsam anim nie obonefo ne baaya na asem odenam nyina ne se enti nyankopon waka kirem se enua sitro ma nyina ma mu ni bia na o nyame si ye ni bi nyame si ye ni bi pa nemom edua ba ko na sitro ni mfimfin ni de o se ma ye ni ma ye mfa ye nsa nka ne da ye bedie ni wuo na ye be ye de ba de ye be wuo eye wuo ni ye be wuo enti obare fo na ka kire if se nyame boa enti enu ana me kan se bi wo program na say one of the assignment of the devil is to make you to doubt and disbelieve the word of God. Bonsam ne botaye ni tirimu po ba ko power de tia asase su wa Kristo fo abra bom ni say obeye niema bia se de be ya se me nyankopon aka na wonyenya de ba de entum enti wasi nyame boa nyame nim se de mo bedi bie no mwani bete mwani bebie mo be so no nyankopon be hunu papa ne de ba de mwani obonefo ne de saa apone to wo ba tirimu no e mo ba ne be hu se aduaba ne yakono efe na hu se wote bi din su abaye de ba de e be boa no enti oba ne ti aduaba ne bi di na oba ne ti aduaba ne bia odi ye no okodada ne kunu e de aduaba ne bi ma Adam nsusu de aduaba ne bi na tie na sane nso nyame asem ne se de amobedi aduaba ne wuo na mobeye de ba de bubewuo okay if any Adam ni ne yiri if edi aduaba ne bi ne bibusa question nyame asem okay no otwantoro na so wantwantoro because amunamunu a omangu nyame nyan twantoro honam fam amunamunu mu a omanya de ba de omangu nyame be hwe wono mo kasa be fatu tirimu se hom fam de no ma ye de ba de no mawu but honam fam de no ma da so te ase honam fam eteki Adam 930 years anzana Adam yewu and he said o fa asem no honam ani a wan we ya be ka se nyame asem o ka se da be de aduaba ni bi wuo na be wuo no nyame wo twantoro nanso nyame wo twantoro fatu tirimu se o da mu de aduaba ni bi no honhum o mo ye de ba de o mu ni e ka honhum wu a honhum wu nyina ni meaning here separation between your spirit and God. Say entity mo abeda ohonhom ni nyankopon de ba de entem eno ne friend is obi ohonhom no aye de ba de wawu okay entian kan Ephesians chapter 2 verse number 1 down to 2 Ephesians chapter 2 verse 1 to 2 verse 1 to 2 ko se monso wa mama nyankwa tie ni yo Paul na e kasa wa ha yo osomafo Paul nti yentie de Paul ka kire monso wa mama nyankwa Paul say yensoso wa mama nyankwa enam Yesu Kristo so ama ye nyankwa mu anka na mo yawufuo yene a nanka emire bi atwama ne yenim awurade nanka ye nipa ya wuwo mfomso ne bone mu e wo mfomso ne de ba de bone mu enti sa quotation we di adanse pefese nipa bi ate bone mu bia na wa ye de ba de wawu wo hunhum enso wonam fam woni me ya adwensa wo ti ase ya wutie honam fam woni me ya adwensa wo ti ase nanso honhom fam ewuo na ye ka wasem ne ye honam fam asem e ye honhom fam asem na metaka asem bi se honhom wuo ni wa anka honam wuo ama okay enti nipa bia no di ka wuo honhom anza na epie wo honam ani enti eye honhom wuo ana de honam wuo ye de ba de aba enti se obi ene onete wabusuani bi ni mawurade no owu a enye that day na owu ya deda no mpam ne da owu ya che afi na mum afi na pie wo honam fam so the way it is owu ya che enti me say go back to
Garden of Eden ho and saade na nipa ye no fatu tirim se nyame de oyeye bi ase nipa nsa be saade na nipa ye no e ma nipa dane de ono ni nyame de ase nipa nsa nyina de ma obonefo no akwaye te se o papa abobela na waye japade a wo do bebrebe na ode japade na asa wonsa na japade na o papa nam emra kwan so legally ode ase wonsa se de be ya busuani bi antim magi mfiri wonsam no because amfa emra kwan so de a ene abusua panyini betimi abeje nipa bi biara na ni e den chen wo ebetim de na ni e den abeje japade na o papa de ase wonsa na firi wonsa enti emra kwan so se o papa de se japade na se wonsa be ye den se betimi abeje de ba de chinchim wonsa aba be chinchim wonsa de enti nyankopɔ de niema wo ye ni nyina se nipa nsa wo emla kwan so legally na tienie enipa di aduaba no odane de nyame de ase ne nsa ni nyina e de kwase bonsa e wa bre nyankopɔ ntimi nka wo hwe because nyame de legally wo de ase nipa nsa enti chane so enti yanko kan sa asem na amaka no wo bete mase a yanko kan the book of Matthew chapter number 4 ebra na obonefo ni so Yesu Kristo ahwe Matthew asempa yanko kan Matthew chapter 4 verse number what the yankan free verse 4 neighbor okay obua se na obua se wa twere se anya pa no nko na onipa nam so betena anya pa no nko na onipa nam so betena se na asem biara efiri onyankopɔn no na asem biara efiri onyankopɔn no masem so ana obonsam de ne kɔ kronkron no mu ana bonsam ede ne kɔ kronkron no mu ɔde ne kɔ gina asɔle fie na ɔde ne kɔ gina asɔle fie na tifi na ɔse no se na ɔse ne se sɛ ɔne nyankopɔn ba no sɛ wose woni nyankopɔn ba no a ton ho twene fam na watwere se wonti ɔbɛhyɛ na abɔfo ama wo na wabesoa wo na wabesoa wo ewo ne wonsam na wamfa wo na yampem obo Yesu sie no se ana Yesu Kristo reply bonsam ewo first enso hwe ne se watwere bio se watwere se enso wawura de nyankopɔn anya de ba de enhwe ɛmeyɛ enso we di kan de da ne boyi pa no de toso mienu ana de ko gina be potente ne so no okay yankwan de toso mienso no se na obonsam fa no ko obonsam fa no bio ko pe potente bi so o tia no wiase ahini nyina ye obonsam kire Yesu Kristo wiase ahini nyina ene emwani monyam na wose no se ana bonsam obeka kire Yesu Kristo se so obekoto asole mia se obekoto na wasore mia anka me de yenum nyina be ma wo anka me de sa ewiase tie ni yo ewiase na nyame de sa Adam nza wo sa nyame amfa heaven ansa Adam nza davi ewiase ana nyame de sa Adam nza ni emu niema enti afa bonsam ka kire Yesu Kristo se okay wonso ne me ya edi adanse se adebo asase ni nyame amfa ne mo ye ya anse bonsam nza eni Bible ni mu be bia se de nyame ye nyina wo de se bonsam nza davi afa yentie de bonsam ka wa ha na wase ne se verse 9 na wase ne se so obekoto asore mi obekoto na wasore mi a anka me di yenum nyina be ma wo yenum nyina be ma wo ana Yesu se no se ana Yesu Kristo se ne free ho Satan watwere se aha de wanka asem na me pen pa ntie nko bie Luke okay chapter 4 although bonsam can say so obekoto no wasole mi a mede eniema yenum nyina ba ye de ba de ebe ma then so de fa wonsa se woni enko Luke na se Luke ni kire mo ye Luke chapter 4 Bebese baby awo atimi nke bia fa Bible na unsu bie bi na mo unsa asem bia ye ka bia no no kore so ni ejina ye de kasa yen share verse 5 yen share from verse 6 okay o se no bonsam ka kire no se na bonsam ka kire Yesu Kristo se wona me di tumi nyina be ma wo tio okay o de en kosa say from verse 5 na wo ka verse 5 na ode ne ko people tintin bi so na bonsam Yesu Kristo ko people tintin bi so se de na ma ti we ka e ko kire ni ewiase ni emahini anya me de se Adam nsam ni nyina preko na bonsam ka kire no se na bonsam ka kire Yesu Kristo se wona me di tumi nyina be ma wo wona tie asemi we yo
bonsam na kasa kire Yesu no wo Yesu Kristo wo na me de to me ani mu anu nyina nyina be ma wo enti nyame di ewiase ni mu niema se nipa nsa no de wiase mu tumi so ye de ba de ese nipa nsa ni mu ani munyam ana enipa ya so de kodi aduaba no emra kwan so dane sa ne me nyina kodi bonsam nsem enti afi bonsam ka kire Yesu Kristo se wo na me de ewiase ni mu tumi ni emani munyam nyina ba ye de ba de be ma wo odi ahya mensa na wodi aye de ba de odi ahya mensa odi aye de ba de odi ahya mensa wa na de se bonsam nsa nyame anase Adam enti Adam ana di die nyame asene nsa no nam aso den kwan so de sa ne ma ne ye de ba de ekose bonsam nsem se tumi ne anu nyam no enti ma asema na me ka se enipa bi nyame humi woni mu bia na ni kwan se honhom bi ewura boa mu edi wa brabo so na me kire mu se ene obebusa se ne sofo eni kwan se tumi bitimi ekonka nipa o ye de boye ni kran still twa se otimi konka tumi bi ana me pesa me kire wo se efiri bra Adam ya aso den edane sa ne ma we nyina de kodi bonsam nsa no efiti ho enipa bi biara won satira wa adwene bia ne Nyankopɔn humi wo mu a humi ekwa abonte humi ko mu de na nso still bonsam da so ye de ba de ediuso na se bonsam entimi ni usu bia mu dia ene ye tise wa satira wa adwene firi wiase aba Yesu Kristo mu anya sa de a humi ne de nyame a humi agu mu dada na nso esanse Adam odi kan ede wo wakose bonsam onsenti no still bonsam da so ye de ba de edi wa bra boso ade so satira wa adwansa Colossians chapter 1 verse 13 asem bia beka bia ebe ko to scripture no ati ase Colossians chapter 1 verse number 13 113 o say na wayi ya free sum to me yo wakaso wayi ya free sum to me ase a waka esum a one wan the devil waka bonsam enti tiase enti Bible ne say wayi ya free bonsam esumi ase e de aba ne doba na hini mu kan 14 ono ne yenya wogye nam ne doba na hini mu no ana yenya wogye na wogye na yenya ne no so ene se wode ye mbone ya de ba de enti nipa bi dia la ya de mbone ya te obia no wo wogye sa ye do aba hini you have freedom the kingdom of Christ freedom e kwan be so freedom e bonsam etumi ase freedom e bonsam sese ya ase freedom e bonsam niema bi bia na nimo no na urade o soliti ano o ye no what de ho afiri sa niema ni nyina ase enti afi what de America na se ye pa enti se urade o me de wa ho me agu nipa bia mu dada nenso enam Adam aso de ye odi nipa nyina kodi bonsam nsam nti no sa wo medi Yesu Kristo ni ya still bonsam da so control your life so da so ni tumi ase o da so bonsam tumi ase ne mo medi Yesu Kristo di na ba Yesu mu dia na ono nso so de ne doba ni tumi na ewo ni mu ni bibia e de ba de e de akova enti sa asem ne mayi ano enti se ho mi wo mu all right na won satira ya and no doesn't mean say nyame wo mi gu nipa mu nipa be di nyame abode nyina so nti no on satira ho mi wo mu nti udi abaifo so oboa abaifo di uso challenge so okay enti the breath of God a introduction of God's life into man kwan Nyankopɔn fa so a enkwa eni suban e woni mu no ma nipa bi na oyisu breath oyisu home and the impact in the life at the man nipa. Number 2, the breath of God is a means of impartation. And you quite back when Nyankopɔn fa so impart nipa with his power, knowledge and understanding. So for chiremu and one ye di wujuma na no pay. Me pesa me kasa pesa me tese kwan ba ko a to me ni bibia Nyankopɔn wo bia no di impart bi e de ba de e de ma nipa eto de bi okra ye papa no masofo anyame afre wo mo ebi te se ye papa evangelist akwasi ewu anyame na mo so de wo ye adwuma no eto de bi wo no me sansa wo nkonkuru tinim na wanyini wa adom ne awurade tumi emu nti no eto de bi wo no ma otimi ka to se me homi agu so homi a wo homi agu so no enye ne homi keke no peso se ke no nko akeke dia aka mire bi woni ni sia wa no wan no woni ni di ko ma na kire se no homi gu so ba homi a no homi agu so kire se ho de ni tumi a awurade de adom ne ngosra ne awade a wo no
so no o yibia ye de ba de e de ama o yibia ama enti the breath of God is a means of impartation kwai ba ko Nyankopon fa so ade o no impart bi de manipa. Okay, yes, uncle, the book of Genesis. When him say, the Evemo artist has a mere making us Erade oye nyansafo, Erade oye tumi, Erade oye nimdie. Menka say Erade oye nimdie oye nimdie oye nyansa oye tumi. Okay, and to be Erade wo biano, home na or home go in the permanent was an impartation. It was a form of impartation. They are one no impart with the amanipa. Na sa asem na make and say the be ya obetima sintiti enesen nsuye. Genesis. Nyankopon eye nipa, baby o man na hoto nipa so. Genesis o. Ewrade Nyankopon eye nipa no. Na obeye if. Bible so o man na ho eto Adam so. Okay. O man na ho to Adam so no. Oyi ne mfempade e de if. Enfempade no yi ya odi ye if no me pato tie nesen nso. That time I hear if na Adamada. Read your Bible. That time I hear if me say na Adam wa ye de ba de. Na wada. Na ho to no so. Na en na ho aye de ba de. Atono so. Atono so. Yenka Genesis chapter 2 verse number 21 to 23. 21. Na obi won ma wo kan asem no wan go to scripture na. On said that year asem na wo kan in Yenka Genesis chapter 2 verse 21 to 23. 21. Okay. Say na Ewrade Nyankopon ma na hoto onipa no so. Bible say na Ewrade Nyankopon ma na hoto onipa. Enipa na o kan ho asem ne Adam. Talking about Adam. And the Bible say Ewrade Nyankopon ma na ho eto onipa no so. No die. Na Adam die. We ne mfempade baako. Bible say na Nyankopon yi Adam mfempade baako. No de nam tua anam. Ano de enam etuatua mfempade ne ho. No Nyankopon de mpade wo yifiri onipa no. Na Onyankopon de mfempade wo yifiri onipa ne ho e de ye oba. Sa bre we nyina na Adamada. Sa. Ete se de ye operation. Na yama waduro bi yama wanoma na yama yawo opane se de be ya de ye oni nyina wonya de ba de uhuru ya wie bibia enti wani mra wo so ne ya de ba de enti yama ya pai de ye twitwa de ye kekesi ani data na uni ani a wo de be ya de ba de wo de be hunu sa de mani nyina sa be pe na na to Adam enti nyame yi mfimpade de nam tuatua ho kan no de ye oba Bible say no de ye oba no de ne bre onipa no na oye oba wiye ye no wode ne bre onipa tie ni yo die nyame ye nyina ne se oye oba wiye ye no ana ode oba ne bre onipa Adam onipa na kan se na enye nyame na ka kire nipa asem ye beto aso we nye nyame na ka bibia kire no Adam na emom nyame de oba ne bre Adam ana Adam ka se onipa na kan se afei me dompe mu dompe na me honam nie we no obefre no oba wo obefra wo ba ifriso obedema mu ifrise be memu na wo yi wo ye de ba de enso ye yi ifo afri Adam mu na wada eye de na Adam hunu se ye yi oba afri ni mu question eye de na Adam hunu se ye yi oba afri ni mu. The entire America say the breath of God is a means of impartation. The nyame one we impart bi manipa. Nyame ye nyansa. Enti Ewrade wo mi gu nipa mu no mean say we impart nyansa ma nipa. We impart nimdie ma nipa. Enti say Adam da na ye yi oba free ni mfe. Na wote na ni free ne na ye mu a. Ehun say hia biem say Nyankopon be ka kire ne say ye yi oba we free wo mfe. Why? Because enkwa ni nyansa na e wo nyame ma e mo ohunu niema nyina no. Wa homi bi egu Adam nti say Adam te na ni free namu a etwa se wono ankasa wo gina hom ye Ewrade ahom ye gu ni mu so eni se nyansa na wanya no so ehunu se oba we mimu no oya de ba de oyi ni oba friend if no oba friend if afi Adam asase eto ni din oba friend if na anwanwa samba ko esa wo mu kura ne se eye me de eni se nyame ye sa ne ma ni nyina wie na afi ode ne ma wa ye nyina bre if so won to ni din Adam ode insuo emepo enua emoa odomo bra Adam so ntutu ni din unim Adam timi toto sa nyema we nyina di without any education from anyone
enyo obi an de ko school kire ne ABC di ka enyo obi an de ko school e kire se aboa we ye be frɛ ni sei ensuo we ye be frɛ ni sei people we ye be frɛ ni sei edua we ye be frɛ ni sei Adam we here school bi ansa na otimi aye sa ne ma no wonim school na no ohia nimdia ohia ode be ye sa ne ma ni nyina no efri awrade home ya ohumi gu ni mu efri awrade home ya ohumi ya ekɔ Adam mu no home no na nimdia ye de ba de ewom enti sa home ne ma Adam be ye nimdifo emu otintoto ne ma e wa asase so din enti ene Adam awanko school da enema otutu ni din besinne eno ana nimdifo akɔ school abota to toto roto ebesinne omunyina da so de ye de ba de e de frɛ sa ne ma no se wonim na wo ye nimdifo se de na be ka kire se jata nye jata na emom jata ye sebo a obi abeka so onim ade obesere kora se wonim na edua ye frɛ ne sapele wawa se wo bana be ka kire ye frɛ ne sapele ye frɛ ne wawa na emom ye frɛ no edi bi a wanka sa wo de beba de a wo enipa nyina be so ye nkontompofo number 1 enti me pese me ka asem bi tro e wo mprempre ya school ye me nka se school nye eye papa nanso prehwehwe school na wakoni nyina echi no prehwehwe awrade nche nimdia ye de ba de e can because the knowledge of God is far better than anyama ko school ko sua ye the knowledge of God is far better than anyama ko school ko sua ye enti chane so enti home na awrade omigu Adam no it was an impartation. Enti Adam tin na ni free nem no ehwo ehia ni se obi kire ni se ade we ye be frɛ ni sei ade we ye be frɛ ni sei ade we ye be frɛ ni sei ho me na mani nimdie amono anka setimi ye okay sofo one go to scripture amenyini yenko bie Job chapter number 32 Job chapter 32 verse number oh dear, Yankai verse 8. Verse 8. I say ampa. Homa wada sani mu no for na home ya man hu Bible ne say ampa no correct. It is a fact. It is a truth. Homa go e woni pa bia mu. Wada sani mu. Tie ni yo homa e woni pa bia mu no. Ne otun for na home ya. Sa hom na ewo mu no efri nyankopon hom ye hom gu mu ni mti na ma sa hom na ba ye de ba de aba betena mu na ye hom ya emma nipa nhunu mu na eye hom ya emma nipa de ba de enti the breath of God has given man insight and understanding. The breath of God has given man knowledge, understanding, insight, intelligence. Enti hom ya rade omigu Adam no, it gave Adam, it was an impartation of intelligence, it was an impartation of knowledge, it was an impartation of insight, it was an impartation of understanding. And this Adam tin any free name Adam here any Cambridge University, any KNUST any Ghana Lagos University or here any form of education be and san with me to Tony me once as is because home and radio me aguni mono nimdie wom nyansa wom. And it was an impartation. And the software be home or microphone with the goo mua or home and was ready biarani and what dear one is on imparte ebina or the goo abraboswo. And you can't the breath of God. We are talking about the impartation of God. You can't the breath of Jesus Christ. We are talking about the impartation of Jesus Christ. And the program now, yes, catch what say, Christ we are talking about say you are receiving the impartation of Jesus Christ. And he said the Yesu won him there. Said the Yesu one day. Said the Yesu Christ what to me no. Or whom you go so. Sa pepe the chasa won so by dear bad there. Now when you rade home here, I repeat it. No demon can stand in front of you. When him saw kind the book of Exodus. Honam femino. Obia him say rod on a pie epokoko nim. Debbie. And we are now from the Obia Nimno. Now, so okay, the next chapter now. Bible never more as I say, a young couple, every moon from a pie pococonim, and yet Abana man. And Tinyame home to me, a dear body. Ewo, Opa, me have uncle Labadi Beach, Ewo, Ghana, Accra. No, Quentina on the catcher, I say, Oba Homiama, a mapai.
Yeah, Nasir. So the way is here. Enti, Erade Homia Guni Pemno, were imparted the power within him. A bit the Amanipa. What dear? I thought the walk around who can Amaya. No, Johnny. So the way is here. And so maybe I won't far, baby. Because already I did more assassin. San and Erade and any pet dimuaso. And this a buo and the power dinner soon and Uncle Brennan was here, dear man. At the man. The breath of God is a means of impartation. In the Fatu Trimusa. Okay. And Jesus Christ, sorry for who for more banners here for John chapter 20, verse number 19 to 22. On Migu on so can say, Masum bien camo. When you won't conquer. It was an impartation. We imparted on my life. Okay. Yanko point number 3. The breath of God is one of the avenues for God to release his power. You can't rade homia and you quite back where rade fast or they died to me when you money dear body. Eddie, okay. Nyami ye nipalo. Nyansa ewe nipemu. Okay. Nipabia ongunkunuti will be and you have wisdom in you. Okay. You have understanding in you. Entina Bible say na mo de ngosrana amanya ninte hu hia so obi ya de ba de. Except na sa ngosrana wa ya de ba de. Wati mumu wa gaso wo mo so. Ye wo ngosra wa ye so ne ye wo ngosra atiye mu. Engosra atiye mu ne far better. Se sa ngosra de betre mu a, o fa Bible na e hu hia so be ko Bible school bia mo bia kire wade bi. Because so far as we appear free Bible school, but doesn't mean say what the Bible has. Oh, David. In the Fatu Trimusa. Okay. And it was one of the avenues for God to release his power. And Tiname can't say me yedi pay. Nyansa wo mitrim. But the quite back me first one me did them in Nyansa the air casemu. Okay. Se nipa biano onim nyansa se de no mie na no nkasa ya ye hunu nyansa e ogina monten hunu sanete enti nyame oyetumi but okwanya odo ofa so odan ni tumi adi e kwan ba akone so otimi fa homi a wo homi agu nipa so na dan ni tumi di e ba de edi enti the breath of God is one of the avenues for God to release his power. For God to release his power. Okay. Yanko kai Bible. Yanko yemie the book of Exodus. Yemie the book of Exodus. Sadebe ya obete asem na America no. Asi because medical catch us asem bi ebeka bia de be quote scripture na ma. Na ma onzo so what wo ho ase. Exodus chapter number 14 verse number 15 to 16. 14, 15. Was na Erade Nyankopon ka kire Moses say. Na Erade Nyankopon ka sa kire Moses say. Adenti na wosu frɛ me. Adenti na Moses wosu frɛ me. Ka kire Israelfo no na won kɔ wonanim. That time na asem wie bal. Na Israelfo no wo epona no pewu. Enti asem na Nyankopon ka no honam fam na yenkwase asem ma wo. Na obi a. Na wo mi gina ensuo de kakraka de ente se ya no. Wo se me nkɔ mani bisu mitumi na ensuo ni mu ana me to no. Enti Erade so ka sa kire me adenti na Moses musu frɛ me. Ka kire wo. Ka kire wo se me so obonya de ba de. Won kɔ manim. Obon kɔ manim. Na wo de. Na wo de. Wo poma no maso. Opoma na ekuta no Moses peja kosoro. Ma wo poma no so. Ma wo poma no so. Na tena wonsa. Na tene wonsa. Na ebe bai mu. Na bai mu. Na ye de ba de. Na bai mu. Na bai mu. Na Israelfo no peja poma na tene wonsa keke na e bai. Epukoko ni mu. Na Israelfo no nya de ba de. Nante asase pese. Omo nante asase pese so. Eno ye Exodus chapter 14 verse number 15 to 16. Okay. Yanko kan Exodus chapter 15 verse number 7 to 8. 7 to 8. Asemi ya Exodus chapter 15 no. It tells us was Moses ne Miriam nyom. In the that time no mo twa pokoko na wie. Amani aji amatam. Ento mo twa pokoko ni wie ye no. Ano mo betere ya de kodie pot ya Nyankopon nam so de pa ya pokoko ne ntem. Enti yanka 15 7 to 8. Wase. Aha. Na utumi yaso.
no ara na wodi betu wona awosori tia na wo onyankopɔ wutumi a ɛyɛ ɛso na kakraka no ɛno na wodi betu wona awosori tia wo ana wodi betu wona ɛyɛ de ba de sori tia wo ɛsori tia wo na wasoma obufusi eba na wasoma obufusi aba ɛhye wɔn sɛ ɛsi wɔn sɛ ɛnkyɛnkyɛma na ohuni mu ahome mu na nsuo a ɛma no bae na tieni yo ohuni mu de ba de ohuni mu ahome ana wode ma ensuo ano bae ano yɛ de ba de bae ɛyɛ de ba de ɛbae ya sukwa kyea gyina sɛ esukwa kyea gyina sɛ ekuo ebunu kyekyere ɛpo yam medase enti ha no Bible name awura de kodi Nyankopɔn de pai enti afesi wo hu enti nyame home na wo home ye no it was a demonstration of his power to divide the Red Sea. It was a demonstration of his power to divide the Red Sea. Enti ekasa Awurade home mra wo so a ekwan bi so de epese ekasa kire onyina ne se Awurade tumi nya de ba de emra wo so. It means to be empowered. It means to be strengthened. It means to be gingered. It means to become powerful. To become powerful. Enti de Awurade ahome aguni so Awurade ahode won so de Awurade ahome aguni so Awurade tumi won so na se tumi na won so ne de ne ye ne ma nipa dwene ho a wanya de ba de onti ase enti sanen so okay enti makato say the breath of God is one of the avenues to release his power. Okay, ana mama scripture ente bia ye de ayi ni baba wie na afi onzo so wo question ne ayi bia onzo so wabusa ye na afi no nyame na me yenso na wa kire wase afi number 4 it is a symbolic gesture of connecting with the presence of God. It is a symbolic gesture of connecting with the presence of God. It is a symbolic gesture of connecting with the presence of God, and the presence of God is the Holy Spirit. It is a connection between you and the Holy Spirit. And the means that we are connecting the Holy Spirit to you, and we are connecting you to the Holy Spirit. The breath of God, very, very powerful. The breath of God, very, very marvelous. You need the breath of God upon your life. We hear now timi asawo den na ma wa ye den ate honhoma na dwo eyi ni huadi ene obeda wo na yim na ma ho ye den ate honhoma anadwo e solitia e bra wase e wo dai na ma watimi ade amuntumtum e bia so na ma watumi overcome no mene ne ma boni bibiara edi wabusua ne so na ma watimi adi sa ne ma ni nyina so enti na no pay me mpa bo aye bo ma wo program yase enyina ne se Awurade Nyankopɔn home aye na ho ode na bi mela wabrabo so amen ba bia wo bia na Awurade tumi ne na ho ode nya kase wo wabrabo so amen me kire se ebia na oyale ebia na wo problem bi wo dia ko hospital intimi nsovo wo dia chini ba bia wo do bebrebe enko yei nyame na me papa so atete otore se mu se enye nsuo pese enye bibia pese na mo Awurade tumi edi bibia ti na ma bibia de ba de eye bibi enti sa tumi na ono na Awurade edi adom ye na etiye mu no yensu egina sa tumi ne so ye homigu abrabo so ye ewo Yesu Kristo din mu amen.